Omanhene free yemra. Omanhene free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena every nananoma himfo nananoma ahima nananoma chiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananomo entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Abuachi Otode enum aha Queen Mother of Oguaa traditional area ono enono Afahye no motode edusia wozi ani mfinhia eduonum enuma Osabarima Kwesi Atta wotode ebien o shefa no ono nennei nanayima wa ma no wodama wono so ozi echi no onye izi ewa hanom ene enema aye fe enema aye akono Abuachi Otode enum aha Queen Mother of Oguaa traditional area ono enono Afahye no motode edusia wozi ani mfinhia eduonum enuma Osabarima Kwesi Atta wotode ebien o shefa no ono nennei nanayima wa ma no wodama wono so ozi echi no onye izi ewa hanom ene enema aye fe enema aye akono Oguaa Omanhene nankasanyi wona na ye twen no Osabarima Dr. Kwesi Atta wotode bien no nankasa enie efinhia no aduonu enum 25 years ana obetra akonya so wanya ana afei Oguaa Afahye wo friend say efintu no ono ana no rekodo awahana onye kasa eti sana etie Osabarima Dr. Kwesi Atta wotode bien Oguaa Omanhene nankasa na ye wa ha no ono ana wayi ni ti a wo ba no waya mana ye fe waya mana abroso wodi mfinhia no aduonunum 25 years awa akonya so asama wo si titimre bia ema yaredom ebekum adehia no obu Oguaa ha nenu ti ema nananom aye amamre ne amane na wo fra won mabosom aduosonson 77 goals na wo musuchira wo mo aye amamre ma sa kunkum yaredom na ba ye no efiri hokra efiri wo ana o ma sa fan ya o mo fra ne se efintu onye fetu oye fintu
Fetu chada or the great death were free one chrome or honomo or no amamra namanze and origin ono. Like Ghana fire from Ghanaian. The Fetu people were known as the Fetu people. So yes, the Oguaa Fetu Afahye onye Fetu. Onye Fetu dem awatwa no. Na me hu ya awatwa no. Okwa wo si ye oya no kwada yare bi si ama yare no kumnyimpa ewu Oguaa ha ama nananom ya amamre ene amane efre abosom ama yade no etu etwai. Eno kura bi sa e wo sa se bi. Oya to yenchama Osei the American. Name of onye ifi wasem. Fetu Afahye we celebrate it's a festival of harvest. Omo is a festival of farming. Come Osei now why mazira when you spend was but this is the first month of the year for Oguaa. This is our harvest month, the first month of the year, and we celebrate the festival of the Fetu people. Okay, eti benyimfa ozi Oguaa Omanhene n'enyim no wonye no sa ekwa kenkan na ekwa abakwasem na watro ne de oko anasa ntoko aye yaredom bi esiye ama to rentam anipa wuye ewu Oguaa ha enu na nananom ye amamre ne amane ene won mabosom 77 goals edi nkomo ama afede nananom buaye ama sa yaredom na na ekum nipa no no eto twaye enu no mo hye sa afei a wo matro ne se eye Fetu na so na amia tia se enne sa Fetu no eni twaka bia na emu oye timamfo wo ba ya ofri Fetu na wo ba ancient one no Afahye ana wozia onye Fetu da ma ache no echemu no ana wa ba no ma ye ba ye nsaka ye no ana na yegusu a ye echemu so na nanom amia hunu se enne no no ensonse eda entamo eho yada se anuti ane ye wa ha se ebeye ensiesie ye hu no kura no ye de ama ye tiefo se ne ebeye a yamfom eho ntina nanom atremu ade ate se ne etia Nyansapo kasa mfonyi so koso a na subscribe na share na like na for adwin to asefa emaye. Osabarima Kwesi Atta otode bien Oguaa Omanhene afeina na nkasa so aba na wabegina egwa wonye ne Oguaa Omanhema wonye na tankonya wonye na nanom a wonyina wo bon wona echidom a ennei Oguaa Fetu Afahye oba so no wonyina won so wabegi we na egwa wo twen ya se de oti okruwie okrawie ene brawie ngoma so obim so Otumfuo Osei Tutu na nkasa nso nkakra obeba no aba bedru biaye a yerebodwai dem obeye adwumezi no obotum wa ahyase enti Osabarima waji na egwa izi na enche Otumfuo nso obeba bedru na
Afahye Ashiri ni okrawe ni obrare nkomaso santimera Otumfuo Osei Tutu opie ewo dwabo bi ase ana ba bia wo ko bia sade nhye ni sitie no sabepepe ena enne Oguaa mem hanom Osabarima Kwesi Atta otodebie ensa oto efre no no na wo pie die fi kumasi fie ade ekodwabo na sabepepe ni hu no ye wo se yewura ya na mprempi no wono na oso yawa na enhaban ne niema wodo bi egumu a ni nyina na eye bampo no odi kan dada asrafo wa hanom asante franka no so etwabu a ekura mranti a wo mo edidi animu ena afei ma afofefo mienu a na se baasa ba bi Otumfuo beko bia wo mo esa edidi animu ene ade no wo no so ewa ha na nanom ato santene a wo mu nyina se de enhyen sitie no o mu edi animu a afei ena ohene Appiah ye de ne tata nkakra sa se ye de ne ebeko no kwasam ne se edoma atwa ahia wa ha no ekamia kwa se Osabarima Kwesi Atta o hye ne fa no wo mo mpo mu ye Oguaafo no nipa wo mo pe na wo mo hu no ahwe no eye de oti okruwie wo krawie ani obrare nwoma so enye wanwa efise Osabarima de wo mo ni nyina enetia eni nti doma epu wo so nchen ene nchen a wo mo nyina ehwe so mbe hu Otumfuo na no kwasem ni efe na enne wahene so afa ne ho ba sawdra wahene afade a wode afra pakan na wode tia pakan mu ya soa no wa pakan mu na yede ni kodwa nase a no kwasem ni sika woko na edi ahemfie efri ni kom ne nsaso ni ti ade ebesi ne nase sika kokko ankasa na pakan ibibia wa kyerese ahenie eba ne tutuye ni yom amamre ne amane de a sabi wuya sante a wo mo maka ne nyina eye baako a wo mu di akire ewo ho no enkakra yade ne ekọ bia ya yebo etwa no
na yɛdi ka akyerɛ mu Nyansapo so ade akyerɛ mu sɛ ɔhene ne kyi yɛ no no wo de kɔtɔkɔ ɛda mu a asekyerɛ no ɛyɛ tiawa aboa kɔtɔkɔ ɛyɛ aboa ne huohuo na sɛ deɛ kusabea krɔtɔ wɔda ne baabi na sɛ woamma woamɛka no a ɛnyɛ ade a ne mɛtɛɛ no no obetuo ɛno nti wobɛhu yɛwɔ bɛnkyerɛ baako a ɛyɛ nanka ɛna yɛ a ne dɛm asekyerɛ ne sɛ ɔbɛm so Otumfuo Osei Tutu asantemɛwura ne huhu no ɔte sɛ aboa nanka nanso no ɔda hɔ a wɔda ne baabi din na mmom sɛ woyɛ w'adwene sɛ wobɛtia no so a ɛhɔ na wobɛhu nankanyini deɛ ɔbɛyɛ ɔwɔ bɛnkyerɛ baako a ɛyɛ na prɛkɛsɛ ɛna ɛda mu o asekyerɛ tiawa ne sɛ ɔte sɛ prɛkɛsɛ gya na ɛde ofiti kooti a na ne ho bɔ no afiefie mu o ɛno nti no ɔba a wobɛhu sɛ saa bɛnkyerɛ wei nyinaa no ɛdi akyirɛ a ɛde no ɛreba wobɛhu sɛ ɛnsafoa ekurakura mpanyinfoɔ nsafoɔ wɔn hene ɛnom ne wɔn edi kan na wɔn ba bonsa nananom ato santene na ɔhene esi pim a wɔbɛtena so ɛno nso edi mu akɔtene ɛwɔ ɛhɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnti saa mmerɛ deɛ wɔte wɔ kuruwie ɔkrawie ne brawie mama so ɔbɛm so Otumfuo Osei Tutu ɛna ɛyi ne ti a wɔde n'ani akyerɛ mu a wɔreba no ɛsɛ wɔhene bɛtena si deɛ na ɛnkyɛ na dwumadie no ahyɛ ase ɛntahera no ɛna ɛrehyɛ no
asade edom bambo ho nsam esi edi ahim ewa ha no ene wohene sabia koto watutu atietia mutiawa a enye asempeto a obuso Otumfuo Osei Tutu wode eba betina abunyam na afeye wode atwen ne nana na wode ne nsa atomeso ade nanim nhira ene natom wode bi edi ama Nyansapo ena osusu a utia wosa etwe no heya enye tutu abra ewa ha Yefi ampasa chikotoko hene no Otumfuo no oprekese jana do fiti goti ana no bo afefie mu watese aboa krowe bresa ma wotu an nsam mojamu aboa bi se wosen na wosen no ne takra hunu keke probia no asante mawra osimpiti mprimprim ahine mohine eno no wono ena wayi ne ti a ohene woba na wabaje na konwa fefefefefe Abusia said ye mekai na afei ena yadru biaye na dwumade ni ekoso ewo Jubilee Park ewo Oguaa afei ena opemso yede ni ewramu enkakra ananom atosante enna fom edom no amanante na yeden ama wokọ a wobrɛ pa enso Nyansapo said ye de biaye ni medwumade no saa bepepe yebegu so na de ensa beka bia no yebefa de amam yewramu a ye kwa yade beko akopem so obeko na wakwa kwatena se na dwumadie no ahya ase prekope so vice presidential na today we will with you know asante neba only want to go prepare inde uznechi wama normoso abuja for said ye kind afei ena Otumfuo nyamekese probia yefe ampasa chikotoko hene Otumfuo Osei Tutu a wotoso bienu waba na waba abeji na konwa aba abetena se said wasi atas efekeke na nase ifini nase a ebesi ne so na yemfo atwa ne ho ahia asante ye mane ye fe asante ye emane ye akono waba abetena se de ene na dwumadie no na hyase a ena yede ehyehyehye so no enu tiken ho e ma re mi so obe subscribe obe share obe like na Nyansapo enne dia ka wose yede mamu nyina no yede be mama abra wo hena betena se asalainde oye Otumfuo doctor said you go to get bill but in this the that man we be chian esa suntin abase na wa baden chian se kwandem Bisobu so Osabarima said no oso adawma ane kwanso duru ha otu ne mpanyimfo so adamagu emu akwa was wonderful.
You know, you put him up. That's not what The show said it was myself. So I don't know how to be there. I'm not going to my place. Say, Stamp, Fetu, you know, I don't want to mark about it. I don't want to for the last. What currently ongoing is an exchange of pleasantries. Mr. Onara, Afahye rally, 18 political party flags. Mr. One from Brefo. Mr. would be political party flags. One from Brefo. Na Yenshe program na say. Mr. We cannot accept this. We beg for please. Accredited to be here, no, kindly move away. And please, all your party flags, party flags, they are our Mr. Please, this is not a party gathering. Mr. One flags in your number of phone. Flags in your number of phone. I'm sorry. So, no party flags. Mr. Afahye Oguaa Fetu Afahye ya Osabarima Kwesi Atta wanya Omanhene mu enti ennei Afahye ena Ghana mampanyi abedi eche Dr. Alhaji Mahmoud Baumia Afahye ne Frank Etuni abedi eche mpremprenye wone no wono pre se ne be ya MPP amanyoko no bronya bosumi ombetimi adi nkunim na we abe mampanyi we nso abe na abedi eche yewura Dr. Matthew Opoku Prempe etwenti aka nsen napo Afahye ne ho kani okan ho yewura Simon was mensa won mu nyina ababa bedru saa enso na wo hwa NDC afamu nso no Prepare Frank Etuni abedi eche Professor Tin Nana Opoku Agimaya ono nso etu Franka e de abo John Dramani mama na chidom Afahye wo ban finfin mantaman ma Jomteni Professor Edema NDC amanyoko no ene party no emmebia wo mo a wo mu nyina so abo anan a wo ma ba bedru hanma wo mo no mo chita e de e ba betai Oguaa Fetu Osabarima Kwesi Atta na Afahye echi wa ha. All politicians take their seats. And the show is about to begin. So if we can all be seated, we are about to start. So let all assume their seats. Let all assume their seats. I said here, amamre ni amane yete amanyofo wono baaye no Afahye ene omu nyina ato santen na womo kɔ akwachi Osabarima Kwesi Atta wono echi awie pe womo de womani bechire mu womo akɔde ɔte okuru wie wɔkra wie ene brawe nwoma so ɔpemso Otumfuo Osei Tutu na Afahye nso wono akwachi no na amamre ni amane ene ye ne ha na yesua no etumi SCP esita de nhwa sɛ de manugu so America no Afahye ena entia nugu so a wono ekwa wono chia obechiam ahemfo akɛse baanu nyina awie ansana wono akwakope wono taye ati This afternoon, the Executive Director for Panafest and the Diasporan Coalition
Foundation, Rabbi Cohen Halevi is here with us. From the Ghana Export Promotions Authority, Deputy CEO Samuel Kofi here with us. While the Archbishop for the Catholic Archdiocese of Cape Coast, Arch Emeritus of Cape Coast, Matthias Kobnan Ketia is here with us. And will please urge the traditional drums. Would urge you, yes. Would it please bring it down. As we invite Right Reverend Richardson Abwaji Andam, who's Bishop, Methodist Church of Ghana, Cape Coast Diocese, and Regional Chairman of the National Peace. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wontena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi. Tontonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Mada woro mantuma ye fe ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. Sefam ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.